ne wudura obepese yemfa mfere wo no so obiduru wa ya afele ne saa wa brabom ne awopese wuduru mfie bi a ana eba wa brabom a ye de frɛ wo no so hunu so obi aduru wa ya afele ne saa ofoso abrantie bi tie sesi ababa bi tie sesi ya ne den kura so ponte se ne maame nie ko onyina to maame ne kwam ne simienu atu ne wedie na ne abiribiri kakra ndi wo kama ma ache no eye ne kraya in fact wo school na se ka so obi mesra na no opere sister because ohunu se ne maame ho otan e maame ne di breadu no mpeso de ho animonyam mpeso de ho abodi ni be ma no na me de aka ache onipa kro se bre bi bo no so be wo obedu the same place ndi ne awomfa ma ne awaduru ho no uduru aye mfa ma ho ti ba bi obi adu ne deserve no mpacho ne die kwanso na ade ama no obi da range over mo obi dream ne se wo so nso da sa aka ni mu bi Oshia no be come from say papa we range ye me fe no se kwase bi oti range mu e kina wo beto the same case be refer to enjira wate asefo asase so da enna me yehunu se ni odipa wugu obi ano ya wutwa obi ayeye obi dream ne so no so ma meka defo ho nanso oshia na no mo aka no woni sika kora mfata no wonso be yeye wo be share the same topic e dansa bo wo be share obi ko school na so be baba yensam dwani kase oti ofoso on the voice kura anya me de oniru ho anibre no wotan ya unti no aka ngwase asem me ka che woni kuro se etam kam ye bompa ye pa ma wonso be baba nya big platforms a nipa be so soro but ne onsem fata bi be piem aka kasa na wo ka to wo mire bi a atwamu no e de a kire wo sister na sis won wo bada ena ni nua no ne wo fie na wo obe presi no nso duru wa ya presi no wose me de sa nkwase ya ma radio me ngubi nyame de wonae ipa chawa ka bia pa chaw ba bia ni pedru hye ne woni monyam na de onyam we wan de ne ma no na afi sika ndi fie e bia na de obe wo yarefo ndi ba bia obi aduru fa woni monyam ma no jape obi gina no pa chaw ya fa ho abodi ni frɛ no na nso duru woni ye bo a anya ye ya woni ni nua na ye adwuma ne ye bo na baso na ya mo no abaso bi ye problem ma no so no de ani gye beje so we de deserve na kire duru ne so a ye nyina ya dan ye ne aye bi no da bi ba de beduru so sa ni okeka ye no a wan yi obi aye wan ho obi wan mo na bodini so sefata bra ne ye de ma no bra ne ye de hye ne nsa bra ne ye de che no e bra ne ye yi na kire no sa na duru so ebeye njia me ka che onua wo tie ye no se ma wo tan ne ani bre emma obi a wo deserve ade bi enkansem fin to ne so eni atron to ne so abra wonnim zade no esefata na ye ne dia abusua ne makonya ato yenim sa bra yi wo bu bete be ye nyansafo eduru ne so woni kaprenti si ye be presi ne ye be ka chenza wodi enie ye di no kura de ama na duru ye nso ayeye sa no da bi ajampo atra ye mfa de ye na emmo ne ko adu a ne we de ne ye nyensen dodo ya sande nyina konwa ho no ko we de ne de nya ne oti America no a akwan so nuru ne so sa wo bua me yi obi yi pamusa wan fena ni munyam wan ma no ebire bi beba ya the same thing be yo nya ye ka che obi a wo tie anumre de se me pa cho ni onim se wonu ya bi deserve ya wonim se ye ne dia pempenso hu so obi gina no ya fa ho ani die ye dai emma woni kro na china edan ni bedi waboboa no ya ye wo sa usia adwuma na ni ya obedi o eyo obi na ma koi utimi jai no afro no otufo no akaza wo de ajiwe static akrakra be ye ebre bi aba bi aba botoma wo se wo yi ne chese nya papa wo yank mentments ya adwuma se papa no kura gina ba bi kan no okose me kwase a onim no wo he de no aya ama meda me kai o wo dance ni wo he ba bi obi aduro no me pa to fa ho ani monya ma no o edina esefata no ho no fa bo no ani monya ma esefata no wo fa ma no obi na nam was one de ni a wo pa Judas eno na se fa ma no e ma ne how da enka won sambo ne da fedi ni ma ne dia onkonko nanim abrabo no obi anya ne Judas ya wo chirei wo se wo tan umpedi ya te china so so konya ya mosi ho na ebe ho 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 Judas won kwase o ediade esefata obi ne fa ma no fachano no onko hira soma no kosa na daachi bi edan bo obobo ano obi anso abeta wachi ye hira so dia ma onya me hira obi no okay awo foshu ana Afutusem no kwama awonidie nsem e kan awonidie mu papa mu ne nkwa bata no doso esre ne efi bibia timisi
edu maybe anipa da se no we oba ye be ma ho nyihwam nipa bi ho bon dodo excuse me to say pampan we nipa bi ho dodo me chere adwen bi ama sabe me te wasikwan because sabe obi amfra ma ye nhwam but umfra ma ye obi nso hwam itina me ti nipa bi asikwan kwaku baye me ko gina no small good kwaku mama otu edu me bi ho no ma small kama ma ho hwam ho sent na enye hwam special mate for ni binom awale for ni binom agenti na wukunu oja wo ya na ye de anya kohwe ba bi faako ma men ka sem kire wo ade bi ehwam bi obi apɛ ehwene epade ehwam ba ukwa ye program ye yi other programs are wo ye stations ni ade no mi kunu jami me ira jami ma transfer every day hu se wo tie nsem ni bibia ade pa se nipa ne ka no edu nipa mo wontimi nka batene mi bie woni so mi bie kin bia ma check on wore edu me bia ma hu ye hwam ye kai ko bi be ka se na die ne be ma me hu ye hwam ma me ka sem chotete no na supre ni ade ne ni o ne nananom wo kwan yo mo fa so a wo mo di siesi wo mo enai ebi wo ho ma wonu mu nye hwam ma wunye hwam wantale mu nye hwam be ma boxa mu nye hwam na ira ka ho adai ofoso me so du mebi ho a obi twa ho se ya 7 pedwasa shiw ade 21st century ade asamwa ana aba uwia no akogya fidie so na mekunu ompe mani mawe baby wo ko ye na kora bi wo ko no no akora na hu siesie ni the way ni hu sie hwam no waka o ofoso ma meka sembi enoma bebe wo ma ho a omo anka se omo nim ti se okohia ba ma papa no waka akira wo tinyame ampata na ukunu sabi pe opani bibia ye dada ni wo pie kwa bonten na akora bi ko so ni mu na de wo pene nsaka efie ba ye ne den ena meka sa asem yi di huni katacho friends na yi ni ko ba ko omo moto o si di huni e mpefi adu time a oba wawade unukun na tie ifitiase no be man ne otwempra no na sabe different unya de kawa be shewa sabe predos akoya wo dianti wo buru ho ade sese na wo ya empratwi ni be ma de hu a wo frɛ no be man frɛ oba akwa hu kwan bi so be man frɛ oba akwa be man cha de akwa ye be srɛ wo ya be ma usu di huni ye pampa bi wo ye ho a sabe be na me ka kyerɛ sɛ wanka satsase na sese hu hwɛ edu me bi ahwehwɛ hu hwɛ enye bibia na se be ma te praga acha bonten nye bibia na so oba gya ni kunu eno ma ni nkoye enframa na eba ni nye obi be ka se supray ene ma me ka se mkyerɛw wonam kromu a oso no de onsa beka ebu okura nso kwa na 7 pregnancy wo yare asthma sebe ompe spray nanso unte senti wono eya honi die mesre obu na moto hyehyehye no asa display side ai akogu no ho anu de na nya o ye besre ade ma wukunu dwane firi wo no na wunima na me ka kyerɛ sɛ trase na sese ho hwɛ pampa ye firi ho ba no ebe ma no epam no pampa ye firi boxer shorts mu ba no wo moto no wo ba no epam no ofoso sɛ wotoa na dum bi na hwɛ be ma bi sɛbi minim nipa bo but meka ne sɛ wo hwe wo bi pa sɛ wo brofo wo ba bi so anaro bi no brofo ba ma bi so a wo dwene ho a wo ntia sɛ na sister de wo tie pa na ni kurense eno ma hye na ka na wontimi nka siesie ho check ho hwɛ abo akwakuo ɔso ɔfa mumupirenu na ni mo hu na ne nkwan so ɔde hu oba bi no tika ma na gyina fa na ti se dem sitie pa na me gyina hwe oba bi otika hwe wo dwale ye sente won ho
o chia won nsem se na ka won nsem de ni kru pe no de huni wo ho ahye dodo be ma no badwane o me ka kira o be ma no badwane na fie me ka kira me de maw ene me say you me de ma dropa na me de ma check ho we wa wutie me check ho we wo ye be ma check ho we e die pa na ma wo jere se be o kasa tia wo e die na ma wo yire wakofa wachi e die na ma wo yire adwane agya wo ho ahye dodo eno ma bia ye nye okay ko party ase de we si wisa wa no nye de huni uti we fufufu basa omoto mo senti nkoyie wanum nkoyie to de anokwa ko ba hu se wo hwe busa hu yie fansa se ne ha ne hwe anya ye nwan ma metifo ya traka mu a mu seat na maton seat no ne wo gina wo so ofo so asemo e binto woda na meti ni gina wo so sei na matro mu tu fa so baby amoko mu nu ti se wo si wie wo beduru fie no anya kata adan ni pasa be president wo wu ana watra ma ho abon sa mesra wo di hu ni ye hu ye ma okun na ninje ho ofo so me se na me kasa asemu ya chi obi bia wo kun na me se wo bo no kwa adu wo ko gina ye kana se na me kun de ompami o wo pia wo ma check ho hwe de ntia wo kun wo pia wo ma ye hu ye men kan jo se sebe for siko ina ko to spray but ene 21st century so person ye hu ya obeye okay so person ye hu na obeburu hu a na me tufo sesan life na ma wo kunu adwana jaw na ma yere adwana jaw ma hu nya hwam na santo wa ho dodo ma hu nya hwam